Ominua Dominic Amano Osei. Obusa se osahene. Adenti na mpanimfo se banchinya oja ene bekire. Ni mum yanka se menkin ene brode ene de keka ho no. Yo menua we no ubusa udi busa na yebe ode ba akan ebeku na ye nokre. E ka se banchide obi anim se aduane a ye de fra ye nananom no mo de ka fufuo ho wo. Me kra no me nana mama hunu na yese tetina banchin hyeda nnoso e wa aka mamu me nana me ni san ye no na asase bi e bidi bia na wo mpesi dua banchi ho ibinum puka ne se edua bi hini sa ne tie na de enti e ma nana no mu abu be no e de ma banchi se onya eja ne be kye ne se eye na se ekọ kutu banchi a eye adankasa no aha okọ dadam ana dada so afuo a dada so no ye kwa yesi ekoburu banchi bedi kan kire mu pen na akutu banchi no bi wo ho no ma ye no ma ye wosuahunu e wo banchi dada na bi watimi de onsa ebo banchi no ho obo na asagigi wo mu konkon a otimi se banchi no munye ayefu bi wa betimi de adwakukunti ana betimi de ya agolima banchi mole e na mekan na emom banchi no bi wo no na se wutu a bo se mfinfin asadi ahye nsuo no nti e de sikan yiyi emunugu edi se base ye pese ehunu se banchi no eye ana anya de obetimi de ehunu agi adi ni se agi se onoa ewogya so onoa wie na se banchi no bi wa hu a mfifi na yefuo ni nyina akiri no banchi no ye ebi won so bo se banchi no bommu a eso na asei agi ne nti de ba mu odi kan hunu se banchi no eye ana enye no agi se odi sigya so enti wudi esi egya so nti na ma nananom de ye be ni se ogya ene be kire fi se nyegya na wo de be no a bibia ni ho bio watemase anti mpanisi eni na munyegya fisade biara ye noa ana ye tutu ye bia na odigya na eye enti menua abusa ya obani sei na tie mpani se banchinya ogya na be kire to da bia ya na ebe no da ne ba nipa ye dada de wem se ya to da bi busa na onipa bi wo ho no ma hunu a se obehu na nim wo bronika na appearance no obi timi hwe obi anim keke na wabua no se we nipa bonefo ana se we nipa papa na emu woni ni sanya na abehu no si nipa no ya na wonye ti wetimi de bena ma ne se banchinya ogya na be kire